Nano si pe na wo so don frɛ won say adwuma ye edu wo sesa won na ade call won banchifu kesi bi mu wore kono na wo saso say dabo a onene ma rikogware na wodafo no bi di won achi wodu efum ho no wotwa obiara dɔw ma no wodafo no hye won bre a esese wodi wie saada no ebi fa ni mako ani so beebi a wode no kotoe no na apia wo ho na ebi tiwgu no so oda afem de ne hutwitwi ho se ebegya na da no de ode na anu tu musui obiara da oni de awie no na odato ne daade no asoi nso ho awai na anu ekum apa so ode twa nwura no a entwa ninsam nso eginegina moja a oye ho hwea enye yie nifafo no hu ise orebre dodo nti wo wia won ho koboa no ma owie sa wakoye adwuma de nenga no paba a wodidi home kakra na wakotua so adwuma de nenga eti se wamfa ntete unimako amfini mfrase ne senti da odine aduan a enso nudi no che nkrofo a wobedo amano no eyi koso na arasan ma ohu ise wenyaya okombe kum no memne da bi a wakoye adwuma de nen bi aba no okotena anyedua a esisi afiase ho no bi asikom ohwe soro hwe fem na ogu ahome nia okan ni se sienti yemusu minima kwa ahofe a anka me honam ye trontrom na me dingi mpanyon krom hwese ne nsoi ama me ho atwintwam odihyiba a otese me a me pawaduan mu nnede doknofa ene nsisawa na medi hyira maano efei na mehu se asenkese beba Francis so senti yemusu anka ni makomi dabre ne ha esi ana eyare kekawa mpa bafan mise miridi me na abro minim se meresai mankasa to abofra bomusu akron a ofamu enu hwese ne awie me senti yemusu nne sumimpo abome kuntu ni mi kente efise mentie ma wofo asem nantu sen srekese a na oyare wom osu kwase anoma nkodi krobo awi na wonkyere osantini ntuaka nimsa aka echi siente yemusu nnede akamani tuanepe na ahomada ne kon asere wasu ajenkukusu a ne mene wapai maso twi fata mepe efise wokan ina mentie na anu si na nusu namha arehu a odi dano ma aduan a edi aduan ebi anka na anu dano adwuma no course saara wa afiase ho ade rebechi ana ni makokoma enna ne yem kra eka ne nko a anka ade nchida da a wode home eni kwasida nkuto na a aka no de se woni adwuma wo wuram a woye bi ofie adwuma no taa ya dow apra nsuka mu yiyi anansentontan yiyi eni adwuma biara a ema ahotew ba fie da a wobeye fie adwuma no won ani nta nye efise eye denyiye won ankasa na woko esutwitwiw egware ne tiefiso ni nsuka a nsu na munu nyinaamu wobewie yinum nyinaa ye no na waye setita eho nso wo makwan ma wonnom sigareti tawa inensa ne senti won a wonim nom ansa na woba afiase ho no na wobre yiye se woti sigareti hwa wo afichiri baabi a wotimitwi won komu twemframa no se opapo a ohua dwenso kwasida a won ko baabi ara no enkrofo taa besra won itu wonfo kristofu bi enso taa koye asori ma won
Kristofo no nyunto asanka efutu ene achade a wode ma won no ma won ani gye se won di nkita ho saa ema efiasefo no re efi won tebia a wo mu no eka won ko a anka won na ete kwasi da bi a wo bai no nani makuse nani ahaw nti orintumi nkoti asem no bi ne namfo no twe no Brian sana ohuru di won achi onyame ne nakwan dano ara ne ni mako adwen sakra asema Kristofo no kan no wo no sense oibi ohu ise waye bone nti okoi se wo mo mpai ma no wo ma no kire kronkron biako a okenkan ewi echi no na oka enyamesem kire nkrofo no onam saa yeso ma nipa pi hu nyame ensemone ana ewo ebinum trim se woyi won fi afiase a wobedi no ni nyina ayerai nkakra mfia biesa ne dui ma woyi ni makone ne namfo a sesei wasesa aye foforo no wosua enyamesem no yiye na wokochinchin krom koka enyamesem enkrofo a wonim wonde daw no hu no wosre won nanso eno emu won abasem kra benade wi ketekete bi a ni makotweri mango dua bi rije na ahome no onya nkrase na eja yare de nenen wana sam no sokra na osiesie ne ho ko okubase odu ho no nkrofo je ne ho achinye ebise eyo no na ebise enyo no sa achinye yi koso kosi se kwabnada pa achinye jefu no mu bi akokọ ne nchenko bisa no se mipa ochopi woni ni makono ana obua ise eyo no ansa na nti aseriba afenu no ntem na wodi bisa nia edikan ebeye mfie wotwe a okrai se orekonkran no ontu ne nan nsi kubase ho biuda eyi nti pi eni afine so orefi kubase akwantum nso na oyetietia kakra tobom fefe a enwi biako mpo ntu ananim sesede wa fong se obi a wa twene nso na animu nwi bebre ni tuntum nso jama efo na ewo baabi na niema ben na odifi akwantum bai a dapa na meyeden ehu won a wo hu no bre a oreba no se okura botawa bi pe ende yen yanko baabiara na yeti heyi ehu wo mfaso dapa yiu amwa baabiara ne ha enye baabi a wowo na ekire na emom ne awutumi ye enti ma yenhye yensapo mu nsu ni makudu fie no na eja nkuto na owo ho ne na de na okogwa so wo ma no bresu wie no eja preko ka kire eja ko ni mu a oba ho besra no si ommi so ho no amane ni makunsu bua ese yo medamase imom menyo ho meni ni makun papa adan hu me oh mi ba ni makuni sabre no ara na enobru wa figwa so bai na obi etia ne nan so dedaw odimrika kotam ne ba no bo ne bo ye no atu behwe fie ho enije ni arehu nyina edi afra ni makuwie na ama ne ebo no na obiara ntumi mpata nani nia odi twa ato a ema arecheche ne se wasakra efini kan abrabo no ho eho ara na eja preko ho fi ase ye no den adechin no eja preko kum ogwansan tetetu bi de ma ne ba no akwa aba efei akrashira na ejapade eni sika nyina so she ne nsa efei o she ni makose onware na ometena fie nhwe won ni makutu ejapade no so nsa na enuwachi ode to na eja nim se oreko akokra ne namfo no won kran aba na eja nsanka no na imom oja no kwan fefefe odui no nso watwetwe nkomo bebre edu obri a ni makori san akokubase ho no na aye abesiri amane namfo a orija won ho no
onkoi de nso na won ani agina no da a oreko no won nyina kogya no kwan wotu no fo se onkru agidi a wanya ne mu ara na onyame pa wo besan ahia bio wo chiechia won ho ne edi akiri na afiri no tui wo him won sa ara kosi se afiri no etikodo mu yo aha ne edi akenkansem ni besi ne eya kaisa obe like obe subscribe o subscribe a bodong na ewo ho no ne edi sini no to ho a YouTube eyi wasitri efei fasini na wonamfonom na wonso wonhwe bi na efei kire wadwemfa ne ya kan ho ewo adwenkyerɛ bia ho da se ne yehia yede eti a etoso akron ena ebetua so eno so ne eti a etwato nti eya hia yen yo makram